Medidi afia amankwa tamaklo yeda se yamwakwaba ene edoba Adom TV bedroom health tips so aha na edi nkomo hwe yapomuden na wotwe mu ne afa topic baako na 5 minutes bia adwada de kosi fiada yedi ho enkomo ti bedru fiada ne de na ese wanya full package se nkwanhia no mpe no ayi what if akwa na wo complaining to when you bu ne thought se be awete ne ma se wiki mu nyina ye ne doctor du boaten ene edi nkomo afa headaches eho adwumakuo no so adaroma endpoint homeopathic clinic won munti ene enya ni defoi ene won di nkomo ti so yare nko ade a yenko endpoint ho de wo ka ho asemi ene yare bia wo frɛ no no obeye nko ade a obɛfrɛ wo ono obɛkasa na fe watumi ahyew dog yemo akwaba yeda se na wotwe mu ntete a anadesua ode maye na yehwe complication a wo ho se bia me mitie me wo ne makọ mesie kom na de me ne makodidi still netipae no wo ho misi o mani ne kum ma me nkoda still netipae no wo ho ho sunsuaso ne te sei yo meda se yedi nkomo afa headaches ho na ya kire mu se obia ti apae ne da na pembe that's right na headache ya etipaye a enya yade na de baaye no enche ewe nipa so eno kra no pembe bere no ano obu akwa na ehia so ba no maduru obu a wonu musuo keke obu a na okokoda keke obu a wonya aduane bi di keke obu a wotwe ho firi nipa ho bia na obi na ema stress wotwe ho firi nipa na akokoshe dem kra na rest kakra na utipaye ne ko but wo yesa no ma we nyina na ade ebechi na uti nda so dwawo atoa so ewo mu a na aba ne ko o se wo hunu se etipaye no wan hwe yi a se etipaye no betima age wo nkwa efiri wo nsem efi se npa bebere wo ha na ebete yesi o enipa we de na onyare o mu a no wo kase ni tikeke ne paye no eti na paye nipa na nye keke yade bia ehye nipa no ho ne ho nsunsuanso na ma nipa ne tipaye no ya kire different types of headaches yesi headache no be bi wo a ye wo different over 200 types of headaches. Hemicrania, tension headaches, hormone headaches, caffeine headaches. Ni nyina ya jechire mu. Enti headache no uti edwa wo no. De kodun pempenso bi a also rush the hospital. Wanya uti pai wo na wo hu se bi a wakoma bo periperi. Na wani su biriw na uti wo honam ye obete. Wo ye bibi kakra no wabre. Wo da wo ntimi nna. Ana wo chaza wo honam nyina ye obete. Setipaye no wan hwe no wan so ano a ebetimi de wakọ owuom ana se obi tipaye epaye no na bon se aso ne tikọ ana se obo se obi tipaye na ni efiri nsuo ana ne hwemu firi nsuo ayekọ wani ayekọ afebo so wani so ayekusu setipaye no obehwemu no na yade bi a etewo so ikuimin bi wani ikuimin bi sa allergy na de sa ade no ye de eba obi tipaye no na bon se nipa no ho hyehye no itirimu hyehye no wokwa ase wokwa afafa ase ye pia na tiko obi wo abo se bibi ne nam ne honam due ne ho twetwetwe ne honam nyina endududu sa tipaye no obehwemu kwa na ebia ye nerves na ye damage sa tipaye no ye ntena sokora obi titimi paye no na tipaye no na ofe na nanum ye ne nwono ofisa a odidi ontimi ne di obehwemu na yade bi na de sa ade ne ba enu nti ye kase tipaye a so when you know any of these things and I say we say uti paye no afi ebo to the extent say adwuma kura wo ye no wo daily activity no kura wo ntimi nya say tipaye no ye ntena so also rush e de ko ayada sabia now so when two sa na mo wo sa tipaye no ho a wan hwe yi a yade e fense stroke etimi de no hujim obehwe mu no na eye cancer bi kura na eba obi ho a sebi obi sim na ni da bia ni tipae no na na ni suye ni kusu na ni suwa na kokọ ene nkono obehu anza abedu mebi na nipa no hu ade ekora yie enti the effect of untreated tipae no itime de bibia ubetime wu as a result of it and abetuma paralyze ubetuma stroke eti eye hu sunsuanso bebre enti de yeka na se etipae etoa so a me emfa na tra me enkono painkiller Nemo yen fan ko yar sabia na yen hwa de kro a edi tipaye no eba endpoint homeopathic clinic yade bi ha obia say ye stroke say ye diabetes say ye yade ben ye gusu ye free scanning for prostate mema mu yade jonso mu yade ene ye free scanning so ewo ema wodiem ene ma chima mu yade ne nyina no endpoint egusu ye free scanning fra number no na ba bia wo ben endpoint no ye ma direction na de ha wo no a untimi nka nkire obia no Bomadi nani in this case. Number ni 0244 0244
86 70 68 0244 86 70 68. Dr. Eduboate na otene kind of financial personal doctor. Obejo so bribia ofre no ana dwode sumu na ehode entry. Na frɛ no bribia obeyi anu ama adwumakuo no nti ene yetime de health tips ebro adwada de kosi fiada. Yedi nkomo bebre ochena. Nyame eyi adom aka ye ho. Me mfenwie. Medi afia amankwa tamaklo.